boapa ayeboni na nyankopon na ayene nenam no na tempo a wahyehyɛ no waye ne pepepe a onipa bia bepie nyankopon atembuo mu a unya no yie bia because the nyankopon sifa toto ne neoma eni se de wosifa ye ne nhyehyɛ no abusuafo endin pa se obi a odi fo ebedi bimo nyankopon atembuo mu enya possible da obi a wanhwe wakwan yie obetuma di bimo nyankopon atembuo mu onyame ma enye yie because onyame hyehyɛ a waye no brother wa ya unya hutwa bra bia na presumption ehu last week me twa twisi so say boni bi ehu na boni a wo boa pa yo de onyame ba ehu papa na oti bi mu a twe hu firi ho se di o eti ene adesua ya yesua yi eye kristofo wo mo ma ji yesu adi ana nyame kasa kire wo ba obi a wonyi yesu ndi ye de onim nyankopon benkum onim nyankopon difa ana wa boa pa ye boni ba wo a wa ma ji yesu kristo adi no wo na adesua we koma wo fra wo kristo ni wo so ji nyankopon di wo so dim nyankopon no kra wo ana adesua we koma hwe ni ye papa na ne kristofo ya kekare ye ni ma kye nyame so mpa na so emu abode ne ya ba ene kristofo brabo a ye bɔ no brother ase ye nim yesu da ase ye nti onyankopon asɛm da ase ye nim onyankopon no kra oya me ba ye nim ba ye ni aguso eno na ya fra no presumption no eti Amos chapter 3 verse 7 tie onyame hyehyɛ a waye o sɛ ubegye nyankopon di na begye yesu kristo di wie na do be ka osoro abusua ne ho a onyame ba tie nie ɛhyehyɛ be no nyankopon ayama sɛ de be ya ɔma ɔmo apanko di bɔne ɛhyehyɛ be no ayama Amos 3 verse 7 so awurade nyankopon nya bi awurade nyankopon nya bibi esi wayi na gina di ade sɛ wayi na di na gina ye akyerɛ ne nko ade ai adifo ansa onyame ba tie nie o eti sɛ ubegye nyankopon di wie a adeɛ bi asɛsɛ nyankopon de ma ɛkyerɛkyerɛ bi asɛsɛ nyankopon de ma nukura bi asɛsɛ nyankopon yi na di kyerɛ na ɛma wo twe ho firi bɔne ho na ma wuru de nyankopon pɛ ɛde de nyankopon pɛ emu ɛnsonson ya no nyankopon so ɔfa hinta oda etu ase nyankopon ɔnyɛ bibi diso yi na gina ye bi akyerɛ ne ko adifo ansa eti ɛnya de nyankopon betuma bebu atan ana nyankopon betuma bebu fo ɛwɔ bra onyame ba onyankopon ema hu di tirimu po ɔma hu ne nokre etu onyankopon hyehyɛ ne sɛ de yia bia ɛsɛ sɛ ɔma hu no yesu kristo bɛmu hu di tirimu po bi ɛsɛ sɛ oyi na di kyerɛw ɔbɛmu oyi bɛyi na di akyerɛw papa ne bɔne mu nsonsoyɛ wo bɛgye yesu kristo di a ɔma wo de sia to ntamo etu obi a wagye yesu adi nim papa obi a wagye yesu adi onim bɔne sɛ ni yɛ papa na onyankopon wo wɔn konkra wo bɛgye yesu kristo di a ɔde ma wo no wo ka John 16 a ɔso onyankopon wo wɔn konkra no ɛbɛkyerɛ wo kwan akɔdukura ne nyinaa ho etu bɛgye yesu kristo di a nukura biara ɛsɛ sɛ onyankopon ma wo hunu no brother ɔmfa nkame ho eti ɛbra a ɔbɔ Adam wie yɛ no tie onyankopon bɔ Adam kran ewie yɛ no yɛ bɛ hyehyɛ onyame yɛ ma no because ɛsɛ sɛ onyankopon ma no hunu deɛ ɔpɛ eti onyame tirimu pɔ bɛyɛ di no yi kyerɛ no tie nie Genesis chapter 2:15 ekosi 17 Genesis 2:15 no na awurade nyankopon de onipa no kɔ bia eti onyankopon bɔ onipa Adam ne kɔ Hawa wie yɛ no ana obi mu kɔ bia edi sɛ wɔno ɔnwɛn hɔ ana ka hyɛ Adam sɛ mo nnɔ hɔ na mo nwɛn kɔ awurade nyankopon ɛhyɛ onipa no sɛ ana tie ne yɛ o ɛnam so onyankopon pɛ sɛ Adam hu ne tirimu pɔ deɛ ɔpɛ ɛne deɛ ɔmpɛ abro bɔ ne wie yɛ pɛ na ɔde no kɔ dina edi nturom ana ɔkyerɛ Adam sɛ turom enua nyina afɛ Adam turom enua nyina dibi na papa ne bɔne unim de adua ne deɛ papa ne bɔne unim de adua ne deɛ Adam ani efisɛ da obedi bie no ɛda Adam obedi bie no owo na obewu awurade nyankopon ka sɛ tie ne o etu onyame ka kyerɛ Adam play sɛ da obedi bie no sɛ ɛda obedi aduaba ne bie no ewuo na abɛyɛ deɛ obewu eti adua na onyankopon ne si the God of Eden no onyame kyerɛ ne deɛ woni ana ɔkyerɛ ne deɛ ma ne fa ne nsa anyɛ deɛ ɛnka etu onyankopon tirimu pɔ no onyame ɔmfa hinta yɛ sɛ wobɛgye ne di a ɔmfa hinta ɔkyerɛ papa na wakyerɛ bɔne eti Adam ɔkyerɛ ne deɛ sɛ sɛ ɔdi ana ɔkyerɛ Adam sɛ deɛ esi adi nturo mu mfimfini no so no saa deɛ na ba no so ɔmfa ne nsa anyɛ deɛ ɔmfa ne nsa nka eti ansa na Adam kɔ di aduaba no na onim deɛ nyame aka eti aduaba na Adam kɔ di yɛ ne sɛ onim sɛ onyame sɛ ma ne nie o na onim aduaba na Eve kɔ di yɛ no na onim sɛ onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ aduaba wɔ ma ni no kɔ di yɛ o na onim ana okoko di aduaba no onyame ba tie ni yo ɛnɛ saa pɛpɛpɛ na kristofo a
yabaje Yesu Kristo adi ni afa Yesu se aka na yaje nkwa wo baje Yesu di a wo de hwenkyerɛkyerɛ asɔfo de amaye hwenkyerɛkyerɛ yɛ ti already so hwenkyerɛkyerɛ yɛ kɔ asɔ de amaye de maye wo fa Bible na wo kenka ahwɛ hintasɛm a Onyankopɔn ho nkunku yi na ni kyerɛw but still a Christopher nim di onyame pɛ na so yakɔ so di bɔne wo te sɛ Adam wo te sɛ Adam onyame ka kyerɛ no papa no kyerɛ no bɔne na Adam kɔdi di enye onyame batie nie hwɛ Adam kɔdi aduaba no Adam tɔ bɔne mu onyame batie nie o Genesis 3 verse 8 no Onyankopɔn ba hwehwɛ no Garden of Eden no odwane yɛ efisɛ ɔsi ɔdadegya sa de jana Adam kɔda ɛkyɛ so ɔyɛ naked dwane odwane yɛ kyɛ so no Onyankopɔn ntam atete anam boapayɛ bɔne a ɔyɛ yɛ nti bɔne a no onim na okodi yɛ ti Adam bɔne ne yɛ boapayɛ o eti Adam sui odiare ho pa prapra bɔne ne to so a ba onyame yɛ hyehyɛ de ma Adam sɛ Adam wayɛ bɔne no unakedness adadi a kyɛ sɛ ɔne me ntam atete but me yɛ hyehyɛ ama wa betuma san anem anya twaka eti usɛ bɔne facha me de bɛkyɛw onyame batie de yo eti Adam su frɛ Awurade Adam su frɛ Awurade na Awurade hu ne mɔbɔ na ebra Awurade hu ne mɔbɔ wie no obekum odwan ana oyi ne honam ede kata Adam ni Eve adagya so se de bɛyɛ a ometuma nya bɔne fafiri no masa ne nyame asa ayɛ de abenya twaka bi nanso onyame ba ele boapayɛ bɔne Adam yɛ no onyame de bɔne ne kyɛ wɔ mo nanso sunsun sanso de wa fa nya de obekum Yesu awo de Garden of Eden odwan no kum no ɛyɛ Yesu eti Adam no di kan anya adom Adam no di kan anya bobrohunu Adam no di kan Yesu di kan huma no na ɛsɛn adasama nyinaa ɛwɔ bɔne a Adam kɔyɛ no na onyame de kyɛ no ɛyɛ nkwagye hyehyɛ de ma no but yɛ musi ho sɛ ɛsunsun sanso no nyame de kyɛ no onyame sɛ ni odi ama presumption yɛ hunu no bɔne a wonim na wodi no onyame de bɔne ne bɛkyɛw sɛ wonya nuhu ne adwensakra na wosu frɛ Awurade a Yesu mogya ne bɛtumi de atew ho abo nya bɔne fafiri ba ɛsunsun sanso ne deɛ obefesi woyɛ de obefesi eto Onyankopɔn bɛkum odwan ɛna ɔde ne honam ne yɛ kata ho kata Adam ho wie yɛ no na Adam nya mɔbrɔhuru ne ado Onyankopɔn anim na Onyankopɔn sɛ Adam bɔ ɛwɔ Genesis chapter 3 verse 15 sɛ ɔba na se ni bi bɛba ɔno ba bɛbɔ wɔ ne ti na ɔno so nya no waka ne 19 a ejroma Yesu Kristo ɔhyɛ de bɔ sɛ Yesu bɛba aba bɛgye ewiasefoɔ nyina firi bɔne a wo Adam de yɛ kɔm no but ɛsunsun sanso deɛ onyame amfa nkyɛ tiɛ Genesis chapter 2 Abraham mo kɔdi aduaba no wie ya no onyame ho mmɔbro onyame anim no onyame frɛ Eve yɛnti asɛm ɔka kyerɛ Eve Genesis 3 verse 16 3 verse 16 na ɔbaa no deɛ ɔka kyerɛ no sɛ na ɔbaa no deɛ ɔka kyerɛ no sɛ dɔ na mɛma oyi a ɛne wo nyinsɛm brɛ adɔ sɛ afɛ bɔne ɔmo bɔ pa kɔdi yɛ no wɔn sɛ onyame de bɔne no kyɛ wabɛkum odwama no ade ne mogya no apata ma wɔn mo ɔwɔ de Garden of Eden ayi atadeɛ foforɔ ɛde ahyɛ wɔn mo nanso bɔne ɔmo yɛ sunsun sanso wɔamfa nya deɛ wɔamfa nkyɛ wɔn ana ɔfrɛ Eve ana ɔka kyerɛ sɛ Eve dɔ ana mɛma wo yɛ a ɛne wo nyinsɛm brɛ adɔɔso yɛ mu na abɛwo ma na w'ani bɛgyina wo kunu na ɔno ɛna obɛdi wo so na Adam deɛ tiɛni o ɛto onyame ba ɛsusuanso no onyame amfa nkyɛ wo ɔde bɔne de kyɛ Adam ne Eve deɛ nanso bɔne wo susuanso no ɔwia no ɔfrɛ wo na ɔde ma wɔm punishment wɔm na ɛsoa so kyerɛ no ɛti bɔne a yɛboa pa yɛ deɛ onyame ba nkwa na nyina susuanso no bɛda so ɛti ɛmmoa pa nkɔdi bɔne na ɛso susuanso no ma wo so na wowia wo bɛka sɛ Onyankopɔn tiri mu ɔden daabi o daabi onyame ba daabi deɛ woyɛyɛ no wokɔyɛ bɔne no a bɔne a wodi mu a wokɔyɛ no ayɛ adwen sɛ ɛso susuanso so bɛyɛ deɛ ɛbɛba yɛ adwen no so ka ho tiɛni o ɛti aifu ɔka kyerɛ ne sɛ wo abosome nto ba brɛ papa ɛnɛ yɛbɛsi ho sɛ saa bɔne Adam ne fom kɔyɛ yɛ boapayɛ bɔne ɔmo kɔyɛ yɛ ɛso susuanso no ɛyɛ adwuma na ɛnyɛ adwuma onyame amfa nkyɛ da na ɔmfa nkyɛ ne nkwa na nyina eti ɛma bɛbrɛ wɔ nyinsɛm mu saa ɛma bɛsɔfa wɔ nyinsɛm mu saa ɛyɛ boapayɛ bɔne o ana akɔfa ba
eti ebeka o se boni no boapayo boni aka nchirima kwasem aka awon to so aka ho mo eti se udi boni bi a aya dwen wo ma ho ame ba dwen ho yi aya dwen wo ma ho se boapayo boni ya mi koya yi wa ye so no eba ebi beka me ma because Adam if eka ema nyina ena busa mo so oba be no ko pa emre oba be no ko wa na osrese se mo wo fufuo suo na me kodi di aba me ko wa ba bedi ebi asida ema sofa ebi wu fam ebi bre ye twetwe bi ya papa bi obi kura ne ba no nya no wa bragu aboso no nkro ne nyina eye boapayo body Adam ko yeye aduaba no mo nim so nyame nim so bo mo ni no mo kodi ye no asusu nsaso do nya o nyame amfa nche ana o nyame fra Adam so ye tie do ka kire Adam enchemo ye edunson no wo se na Adam de o ka kire no se Adam de o ka kire no se watie wo yire ne Adam se wo kofi Adam so watie wo de yire ne na wadi bia me se ni bia ni na wo di aduaba no me se wo se me ni bia ni unti wadome asase se ye unti kes eti boapayo bone de no me brawo ye mu na obedi so se ye boapayo bone e de eno me brawo hwa onyame ba bone a wodi manko wo because wodi na ukoya kes eno me di wachi ebe saw asawoma asawona nanom asawa wo to aso ebe ku ebe ha wo papa eti obi bra wa busua no but onim ni nyame so me ya kama ni bibia ya kama but o sofa eya bunkon ponhwe wachi bisa ona nanom busa ma me nom se ti bia be no mu ko mu kwa be mu no mo fa so eti Adam Adam se watie wo yire ne na wakodi aduaba de binti wo bunti yadome asase ye mu na obedi so na obebre ansa na wadidi unkwa na nyina se ni yo unkwa na nyina eti nkase ne na nche boapayo bone de esusu so empepa edi wachi akodi so bewu you can't stop it wo wa yes adia untumi ensizi edi wachi eti fight on kase bone bi wo wa ekowuom na bone bi wo wa ekowuom na bone ekowuom de me nkase momra na mo mesre eye boapayo bone boapayo bone de o komo a esusu so no ba kose asofo wo wiase nyira me form nsa me kusu mompa ye ma empepa da punishment ndo be aso kye de o be face bone de onyame betumi de achew na mama susu de dia onyankopon de chewa enye ye da because Adam wa fa nche no kwasem etiana ni pebra ebre asale ye didi amaru a ye hunu utu ka jetia areho aya boapayo bone de kofa ba ba shenechi boapayo bone de kofa ba to aso wo si wani mu fifire mu na be di Adam wani mu fifire mu na be di so Adam so be san ko do Adam so de ba ko do tie mu efise mu no yi mu fi ba ye na nipa no na o ye do tie na do tie mu na be san ye de akro be san akọ onyame ba tie eti boapayo bone shinyankopon bone eke nyankopon ko papa ye bone awunim na wudi aka nyankopon mo nyame kire odi passe atire ba bia ni pafi sa da mo ye do tie be san ko do tie etu be wu brother boapayo bone be ko ebe kun papa heye na wa mo pa nkodi bone eti na me hwe Christopher a wo mo kwasole me bia Bible mu kire wo mo na ensama ya dia mo no fa nya adwuma brother sansam na won fa nya adwuma na no a na bebu atai sansam na bebu fo sansam na beku because unim di onyame pe eti asore na wo kom ukotie di onyankopon pe o na dia bebo bra kwasem eti se ukotie di onyankopon pe na wo di onyame pe wie na ya kire kire wie na won fa nya adwuma na ukotie ti asam no so a onyankopon nim se wonim ana wo apa di bone on fa nche wo da asusu so afo onyame fa nche wo da eti na mratie bra ukodu kwaye bi mu pa no obi kwaye bi obi gire ni mu awo bu a ukohu amra bi agalamsa amra bi onipa dasani di pikas atu a esisa excavator atu nipa sofa nipa bre ansa yensa akoya boapayo bone asusu nsafo na yewu ati wiase ayare owuo akwanhia amanhura ba wiase nyinaro aye boapayo bone no Adam ni difu kwaye no asusu nsafo na yeye but arawo sam ne say yesusu ye bi ka ho Adam koya ye no hwe de dia pro nipa but enipa ni onyame akan na so ye bi kan eti anoma me na multiply or how no multiply musuo no multiply chese awrade awreho onyame ma awreho eti
the Adam de Bayer no say boapayo bo ne onyame soso hwe abrantie bi tena se de afra na kan na Israelfo ekọ Jericho so omuko bubu Jericho afasu na onyame ma o ma kwankyere se omuko bubu Jericho afasu a enyama be na nsese moye teniye pa Joshua chapter 6 verse 18 Joshua 6:18 Joshua chapter 6 verse 18 mu yara na mo nhwe na me ka tell say abra mo ko Jericho ko bubu Jericho afasu yi se bubu Jericho afasu ni wie na mo wura Jericho kro mu a mu yara na mo nhwe mo nya de mo nhwe ewo esirade no ho na mo nsira so na mo amfa esirade no bi na mo ko bubu Jericho wie a esirade no mo ansira so na mo amfa bi obi amfa bi ma na mo amfa Israel nsira ba no anye esirade ama amane ama mo so na mo ama Israel esirade no ama amane anya de ama mo ye na mo amfa bi ama Israel mu na mo ne ba Israel saban mu a ede mo me ede muso ede beba mo so na dwetɛ ni sika ene ko bere ne dade anyoma nyina eye konkroma awurade sɛ yo ati onyame ka kyerɛ wo mo play asa na mo be kokko sɛ yo omo be ko akobu Jericho afaso no onyame kyerɛ wo mo de wo mo nye ti do onyankopɔn sɛ onye bibi so yi na gina ati onyame ntumi mpane hyew onyame ntumi ntwe waso ɛwa bra onka ho asɛm kyerɛ ade no onka kyerɛ wo na mo ka kyerɛ no amfa nya dwuma de a asususa so amfa kyerɛ wo onyame betie nie ati amo be ko Jericho akobu Jericho afaso no alo onyame ka kyerɛ mo sɛ mo ko Jericho ko bubu afaso ni wi a ko no asrade bie no amamfa mo hwɛ yie na gold ne niam ewo mo bie nwia bi obi amfa bi ma na amfa no me ama mo so tebio ya we dey see na dwetɛ ni sika ene ko bere ne dade anman bra chapter 7 no verse 5 and 6 5 aba Israel for akobu Jericho afaso ni nyina wie omo wura pro no dia na si o se na ai emerima no ekunkum wo mu ebipa be aduasansi omo ko di Jericho so nkunu mu wie ya no ana ba se kro bi so be omo ya fra omo ai omo na omo kwa kokontokwa ai ni yakwa ketua bi o eti Joshua soma akwansafo se mo nko sove kro no omo ko sove ba ai no so ai fo ndo omo susa eti enipa no omo do omo kokoro kra no Joshua te so musa ai de ye be finish omo sana obi akowia ade o na me ka che omo se mo nya no aka ya ko wia gold ni bi asrade no ko wia bi ana de abɛbra Israel for ko kono amene ai for ko hia no ya kunkum Israel for nyina nipa 36 na me kunwom o kunkum wom nyina no ta ai e wo kuro pon no achi de ko Sibarim na amotai ai ade kokro na chi e wo Sibarim no bobo won esian mu no bobo won esan mu na o kunkum Israel for nyina na oman no akoma tuwi na fe Israel for akoma tuwi papa na yese ensuo na fe Israel for akoma nyina tu ai tse ensuo na Joshua sunsuan ntade ati ebra Joshua ati yese Jericho kro kakaka yetuma kwadi omsun kudi na ai kiti we da atwa fa yeso Israel ai atwa fa yeso no ana na bibi yesi na Joshua sunsuan ntade ana Joshua te se amadi nkukoro sunsuan ntade mu no nanim butu fam ana Joshua de nanim butu fam awurade adaka no ani onyankopon pomada kana ni edi kosi anwumre ono ni Israel panifo nyina butu ye na wode dotie egugu ana wo wi no de dotie gugu o matifi na Joshua kan se awurade nyankopon ade nti na wode oman yi atwa Jordan se awurade nyankopon ade nti na wode oman yi atwa Jordan se wode yen behye amorifo nsa wode yen behye amorifo nsa na sey na o ma sey yi tedio yenima anka ya mpene eye ati Joshua bompa ye kire awurade se onti ase se Jericho afaso ye de totrobentu eye nsa de kokko yo abaya ye sey ye grum abu na ai ketwa wei o ma twa fa ye Israel so ade na bibiasi ana Joshua ne mpanifo bompa ya na dwumu ni nyina to mu ye no kobu se awurade ana na woma na base ana awurade so kire o de enti e ba sa verse 17 equals 26 enchemu aye edu enso ba no Joshua chapter 7 verse 17 equals 26 wo say na ode Yuda emusua epinchen eti onyame kire ne se boni aba Israel mu sa eti akwanya ba fa so obeyi boni na firi mu no wan yi a mukọ 1000 mu bedi nkuguo 1000 onyame ba tell you eti boni a obi bu apa ye no obu apa to boni mu a onyame twe ne ho na ode Yuda musua pinchen eti onyame kire ne se afa onfa Israel musuako no na o kire Serafo abusua ade musuako ne ba ye na no nya abusuako ba ko
ana de sabu suya ko so begina ho Juda busuya ko do begina ho ana Juda busuya ko so hwehwem ana ko che serafo abusua no de sera abusua no mu merima ana Joshua de sera abusua fo no mu merima because merima nko na kokko e maako ana so do so besi wo maako na wo kire sabdi ana che sabdi na wo de ni fie emerima epinchen ana de fie emerima nyina ano so ya kire de wie no ana no so de na abusua ne ma anyina so baba nyina na aka nim se ono no wakọ wi ade no ba wanka wo ama sa investigation wanyina kọ so ba wanka ho asem no chi sira babdi ana chi sira babdi ba akan ana kwachi ento akwachi akan se afade akan na akọ wi ade no o free you the busuaku mu o free you the busuaku mu na Joshua ka kire akan se ana Joshua ka kire akan se meba meba fenimonyam awurade Israel nyankopon na dinuni na ka kire me se de na wo yoye ensi mi so mani si mi so ka kire me se ampa ashrade ro no wafa wo na de bone aba Israel brother sa do mama na akoso akan nim se enam ne so na nkuguo na ba but wanka wapa yo bone o ato nyame akasa memfa wakofa amede no me aba eto nyame ba wo ye papa wo ye maame na obo apa di bone a aya adwen ma ho because wo de no me baba ma so kwase wo de musuo baba ma so wo de nimguasia baba ma so onyame ba hwede ye papa to aso e wo se na akan ebua Joshua se akabu Joshua se no kre me na ma Awurade Israel nyankopon me na ma Awurade Israel nyankopon na se na me yoye se ana me yoye me asade no mu simni musuo me asade ne bi ana me fae ene dwetɛ bra ene sika dame ana me fae baako a ono si dwetɛ bra aduonu ano si dwetɛ bra aduonu na me brei ana me brei ya na me fae ana me wi aba me fae na hwɛ ɛhyɛ fam ɛwɔ me ntoma dem na dwetɛ no wase onya me ba tie de yo afɛra aka ba ya de abɛka what is investigation and na obi ye bone wa asore na yete na asore mpani force frɛ no brother wo be twa obumu sa afa ye kwache ne so pɛ afa na obeji ato brother sa bone no ne fa cha di o asusunsu aso ne cha di edi ebra kan toto sa bone no mu wie na ye che no wie no onyame amfa nche no asusunsu aso nyae onyame fa na busua ene ne mma ene ne japade ene ne bibia ana do mo ko be poso no mu nyina si osi o mu nyina bo ku o mu nyina asusunsu aso mu nyae onyame ba become church place boapa yo bone asusunsu aso nyankopon fanche anopai Awurade mount ase yie na oyo kristoni a onim de nyame pe de onyame aka fa ya adwuma onyame asem bi obebu ani egusu bi onyankopon nim se boapa na wudi hweniye na asusunsu aso no onyame fanche oda onyame ka wa anopai onyame onhira wa anopai onhira odi na twe ho fi boapa yo ho na de nyankopon akyerɛkyerɛ wo a wonnim no fa ya adwuma di so fa bobra no nyame hira ya kese wo so Awurade nka ho anopai awo Yesu Kristo din mu amen amen Evangelist Obuo Anayete Ninka Wabushia 96.5 FM. Last week, no, Ose Bonia Yeni Yeshada, Yeni Buapania Ye. Never catch and say, Papa, near Yansun Son Swabay, and the one no tampa. At the end, and Penisa Bonio in Suma. Bonio in Suma, say a no crap, papa, just Other Brahmano so none evangelist of war entertain Komokakra, a Cassima Kakra, be not yes, sorry, I'm a paper promise at the sports at the Abre, into Brahmano so. The number 0249 40 12 48 0249 40 12 48 Brahmano so na and then educate and Komo na and then